Oh my ma. Mema mu nyina adwo. Ene eye wukuada. Na se ene ye wukuada de a na asumasem bre ena edu saa bre. Enu nti baabi obi bia wo a mo hwe me no. Mamu nyina atena ase. Na obi anka ne koma ento ne yam. Na yeden ya don hwere baako ede ye nimu. Ye befa bibi ede afimu. Na da bia de ya me de bɔ matrase ene se niema bebre etime toto nipa dasani e wɔ na brabo mu ebi eye ekachiri de bi a wobɛbɔ na wonhuna no na wonte ase enye no nko abayade e beto wo a wani bɛba ahoso no na ahwere wo sika nyina eno pa ho a ye wo abawuo to yen empofire mu na amawa aha na de etwa ni nyina awo eye oyire ana okunu wuo to yen empofire mu na yente ase saa ne ma ya etoto yen nti na ye nananom enya asensi bi si ho se asumasem sanse ya na eniema bi asumaye enu nti ene dwumadi a Adom TV yenso ye de asi ye ni so se ye pese saa ne ma no ye famu enu nti saa bre a ye be famu no bomoden ade di ekire ebi a na bi ato pen na wanhunu na nu atobre enso ene die bra wutie no de obeka ne se sanka na minimu a ka ne to me no ma nye sei eye medede nana osei chumbrifa kwa ubukuru wa hene eneme me na me bedi dwumedi anim ede amamo nanso afitie mu de enime ejebrifa saa bre de mesre mo ane se ye kwa akoton kraba na ye ba asentre ene niema aka ewo ho no me de beto anim tweme me ba sesi a omaima madam se monya me ho abotre na makwa akoton kra aba ye beto adwumedie no so sede akamfo na etie no ena no jode na eye fojo enu nti fojo no ye gu nu a pepepe na yesi twene so se sante obahema sebe ofra ne tintinimu ena ye de kura enkosi na awotwe ye besimu no de wukuyada ena ye awukude na ebrada no aye ebrada dapa timisremu a wonhyene nso eman na abusuafo etomrebu wo ho a ya na mmuntum echeyen na mmuntum echeyen no so ewo ensunsuanso obi ana se eya na echeyen saa keke enne yasem tire na ye ba besusu ho no ejina mmuntum a ya na echeyen no eso na ansana ye bebebe ho akwa akusisi ebedi ho nkomo no ya na asumasem ye wo tidbits ana se nkomo nkitinkiti bi a ye deba sabre moma yentie nkomo no ansa. Hello omamba afishiapa mesama mo afishiapa bium me problem aba ko pa me pese me me ka me ho asem ne se nipa bebre enam ho mo yare bia bo asem bia to ehia de bia hiaw esense wanji nyankopon endinti efin so enam mabawa aba de bia na yeyi ye ho ato ho ema ye spiritual marriage ema ye problems bebre ye hu be bia problem ni fi ebia obekasa wo maame bia na wo na na bi na ye wo na mo wi fi se wan kasa wakwakoto atade a atade no enso soye ene wenya no wako ayi wo hu nyina wadeje mu nyina gu ho ene mema mom she trousers na ma she shorts enye se si amose e wo se ye de munofo no kire na wakopompe wo mofo ana wo de enwa ye ho mema na ehye saa na spirit no so hye wutwam no ahonhom na ni wuhia ni nyina obia ne woda mema ni wuhia nyina obia ne woda wo yefunu gu ho wasem gu ho oba besia
enam so be sha atare ma na kata wo no we yi hu nyina wo hye nika no so se sia de ese bibi de hot pants eno na mo hye nti ema mo spiritual marriages enye no nko a ema wo spiritual babies wo be hu se wo ankasa wa wo dia na da wo mu enso e ba ntumi ntom e bi se spiritually no spirit bi afa e de aye ne dia watene mu ache enya de obetu wo ba ha mo ne de wo ba ne nyankopon boa me a metumi etu sa honhom no na ho ato sa spiritual marriage yetumi de be wo ebi ebusuamu de ebi nso de wankasa wo gina ho a wo hwa me no wo a wo ti wa wo hwa me no wankasa na wo friend se bra ebi se wayi wo ho ananse wo gina bonten ni awo je ahomache wa sori anajo obi ada no wo kodware honhom bi ni wo hia wadi wo nchia abetena wo mu na sa honhom no abetena wo mu no de na wo dwen so obeye o ma wo kwan ma wo nware o ma wo kwan ma wo nya yie o ma wo kwan ma wo nkoso o ma kwan ma wo so ntume nwo enu nti me mama me pamocho mo hya mo yie na sesi awiase no ebe wieye obonsam de niam bebre aba odi ba be se nipa enti mo hya mo so yie wan hya wo so yie a obedi se ebi obi na aye wo eniam bi ekoso ena ewieye mremu nyankopon frɛ me ena odi me ba se me mra meboa mo deliverance ministry ene me ministry se ye do ba na sensusu so sei ena ewo ho ena hawo a nyame ena me so eyi wo free mu nyankopon betumi ana me so e break spiritual marriage awo na emma na ye bonsam ena esi ukwan a nyame emma me bɔ mpaye eyi wo fi sade animu na wo ban so aha yenji consultation fee aha yenji a friend say ayi admission fee bia aha unchro card bia wo ba bra betena ho nyankopon emre so a me nsa beka ma me no akasa one on one aha so wasam mpia bonten enuro bebreba amudi untina sorry dem ensum nyankopon na wo kɔ bonsam ho na wasam banyame ho enye osofo wa sorry ba fomunti wakwa akɔgye eduro ɛna nsankyere na opesa wo ye enibiri ɛna ema nipa yesa enti munyai afishia pa afidesi sei na menum yenu ne yeda so tiase na yesum nyame ɛwɔ no kwan so amen. Yo se amen abadea na minim sede ye wono nso okakire wo no watie no asopam na afei yenhwe enne asentra ye de ato ye ho so se etomri bi wo ho na ye da muntum eche na muntum eche no eye ne papam ana eye ne bonimu ana ebia na sebe ye didimpo na ama aboro so ana ye na no ena yeda ya ana yeda ye nchemu ana mpo se yebutu ho eda ade ena de saa muntum no eba moma yenhwe nia yahyehe ede atosue na yewie a nia meneni bedi ho nkomo no bedum betu nanim. Abusiafo se mahu sade mafade etia na kire se yeda so ewo aduampofokrom yekumase na ne eguso a ama ohima sabe wafira no tintinimu na odensa so no na ye jijine tata so beto nananom nti otumfo na ye ma ne yakọ imprensa so
Sara nso na asokare mamponhene eye nana nsa debra wona wodi dwumadie hudwuma no ono nso ye ma ne yakọ ena nanom aka nyina nim se nkosi wo kyena de na amane ne amamre de edi bia no na wode ato ho ye nso aye wo ha no ye be kyerɛkyerɛ nia edi se se ye kyerɛkyerɛ mu ama obi a wo hwɛ nso ate esante ana akan amamre ase nti sende meda so efira tuntumu a na ase no no we ende yene wasofo a ye onyamija na ahia ewa ha onyamija afirinsia pa afenkomachi sa afise se ni nyina na onyankopa ma ya ho de fofo ase yo na waye wasofo pon ide minim se edan ya je me ma be esima baako na wo de bompai nti afi de bompai na fe yenhwe ni aye ba na se onyankopon a otumi ade nyina ye bompai sere otumi ni wa ho odin edi dwumadie nyina hye wo nsa amen odifo kwa menkansa nyankopon odifo azek nyankopon tumi nyina ewura oja mebo ye ho ban ni edin kunim wa ye de na ase ama nyankopon so ono no waye adom ni nti amen yo wasofo nana etomrebu wo ho a ya na bibi to yen ya ase yete ase ase yente ase na nso ye de niema nkitinkiti bi gugu akwan mu amafe de wonte ase no na wawie ase tie yie Mmuntum a eche no eno ne ade ben pa nana ne edinka ne ye beda obi a wo hwe Asumasem ase no nyankopon so anya ne kase se amne bia no be hwe Asumasem nana ye ka Mmuntum ye honhom bia ne ne ye den pa minim de mu no hey na oya Mmuntum ne ne ye den chen beyi na kwa ofaso ye adwuma no empia bontin nti aya na nipa bebre adwen enko ho ana insunsuanso a wode ba nipa brabo mu no eya de esu yie pa na obi kura bisa se twi kasa nti obi bisa se Mmuntum kura ye daade se nya bi afide ya ye ya bia na onim ade kon sa na mesi akire mu kakra na ahwefo no ehuni ya mepese mekire na Mmuntum ye honhom bi ase oda anajo wada no ene ono beba na so oba na oda ho a obechew ti se sana obi achi obi no na ne tia ne ba ko nie na oda ho a obese omene ne waso ana se omia wo so opresew ana so se owo soro na wu se opese oda wo so duduru pa na sa de echi obi a ne nti obi beti asese echiwa na edin kura ye bo ne Jesus no obo ayema o kasa ayema enso wa mi a wo mene na Mmuntum na ho ode owo ne nti no wani betumi ayese wani gusu ohu se ade bi presse wo nso oje wo ho anye na tumi a Mmuntum no kura ne ne saso nyina a trosam di ne ho dase na trosam no so describe honhom no se na ote ne se nana ote se langard ni sa na me fa no okura tumi te se langard ni na langard ni a wato wasase se unyo bia wani adin na so opeso ode asase ne firi wonsem na wa ha obedwane age asase ne ho na nya wodi ni pase nana obi tumi kata nani ewia na Mmuntum na che no woda anajo na ache no na Mmuntum nso che wosa na ewo nsunsuanso abani pabra bomu na no se asofo nyina ye nyankopon ba dodo na fo mo ani nkosa atumi ne ho ni enya edi nipa ni nsunsuanso ade ba na Mmuntum ne kura hoode nchen beyi a enipa nyina adwe won so obibi ye obi ye beyi bibi ye obi ye beyi ade abaifo ntumi nya no anu no kofa Mmuntum no ma no be na ye woni pa bi aso mo bompa ye tia ahonhomoni a se bia bibi ha no wo bompa na tia no sa da no mum na Mmuntum ne beba no so wo bompa ye no nana a obi a odi tia atamfo odi si atamfo kwan no anajo no wonya ahotokra Mmuntum ne beba be hya no amia no a wo bo Jesus din kura emma na obetete se na mami tete wo kata isu yi na ade ba ko edi ni panya wo mu no se o tete nso a niam papa e wo wa kwan mu no ne nyina yifiri na Mmuntum ne de awaleja eba sunsun wade bebre ni confusion wa wade mu bebre ni wa eka Mmuntum no ho na ade ye friend star onyankopon de maa ye friend enumunyam na ye ni atikonyam ye wenumunyam adentia onipa bia wo ba asase so onyankopon wo star wade ema wo a wode ba Yesu die na hello di hu ya anka wo kwa kokunu no na Yesu yakwala keto a wonyi ya hello di kura woni mu no enso ohun star ne pe e no ohun se yawo kesiye bi wo baabi na se Mmuntum na ensroma ne so na ensroma no so entina ne yam hyehye no na Mmuntum no chewa e wo so sade ni nyina mfiri ho
nana oka introsam na Bible no me yete ase pete se mmuntum ne kyewa wo so na ehunahuna wo na ohunwi nyina sore na ohun sunsum no so na de ban nana ne mi kai se wo yɛ trosom no mu a wo kan Job anase Hiob a 4:12 no Bible na describe mmuntum se na osikyisi enipa fa ni ɔhaw ne atete a wɔde ba nana yade nkofo yale dodoɔ na asetre mu die nkofo ye nkofo na dodoɔ na ye Kristofo ana mmuntum dum nya papa ana nana se ebi wo bi akwan mu a ense wo nipa ne so wo betena ho nana hwese na tie mmuntum no bi bisa se baba nti wo bɔ mpa pa mmuntum no wasan kɔ ana nana wonte sa se obi nyi huhu mu wonya wonyankopɔn tumi mu nimdie enya adom nya wodi hunufo bi a ne nimdie kwatire a wode wonyankopɔn asɛm atete no abɔde ne sɛ na yesi dan a sɛ yabanso a konkreta yɛyɛ no according to Bible no Bible ma yɛte asɛ sɛ woni pa brabɔ ɛte sɛ wobi a wosi dan nana Bible sɛ yɛnsi yɛ dan wɔ botan so woni pa brabɔ saa neteɛ nana before sɛ wobi betumi di sam muntumi so no na woni pa no wɔnyi wɔ honhom asɔfo nyia muntum kyi wɔn ɛte malamfo kyi akɔmfo nyinaa nana woyɛ nipa bi a woyɛ mbere sunsun mu kakraa bi na ɛkwan bɛda ho a muntum yi bɛkyew na tetia obetetia no ne niam obese no donhwere kakra bi ode beche wo no na ehu yie papa enti sade wo kire enipasuo ben sade waka se echi obi ampo malam ne kro ne ba no enti abre ben pa ena mmuntum no ya na eba yen so ebeche yen na mmuntum no beba wo so a na wakata wani na ayese oda kakra na ewia wo ina ewia nipa na mmuntum ba na etumi ba ewia data ma wo bi ada etumi ba anajo na ade ba ko ewo eyehu ewo ni mmuntum no ho no se na se ochewa sunsun mu no ene ma ochifiri wo nsem no do so chen ba efo wo fie no ha so ochewa ba ko a na se e ma kwan se ye mfra obi a bi ate ne da beka kyerɛw na obi a mmuntum ta che no won konanim na obi a mmuntum ta che no na brabo pa se bedi yi na obi a yale ate na mmuntum sa che ne ka ho e ha dwen na yade bi wo ha ye fredo otwa na mmuntum yi di mu akotene pa na onum se nipa bebre a wo mu kete so anaso wo mu empa so dodo na mmuntum na eku omo aya na doctor hu se wa feli na koma na koma na stop ye na owu ye na koma na stop ye na ewu ye na koma na stop na owu ye dodo na ye mmuntum na ne omo bebre ko na wo se nipa ye nam yi na honhom wo mu no esom de na esom de sa enti onipa bi ya kaso obi anyi honhom mu a sa honhom na ti nipa ni mu no se na onipa na bɔ ne bra onyankopɔn mu afa na on sa bra ba ye boy ye wo bi an se na onyankopɔn a wo som no no wo som no fa ene ye wonimdie bi a obi anso ewo a wo de som nyame na ye wonimdie ni bi aso obi nya ewo honhom mu a obi so bi se papa nti ya ye ni sa nimdie no honhom na ye kwa asori keke no ye be ne den na ni nti ne ye tia okay se bibi ba obi so na sa de ni tumi ni parse ye ka ho asam yi na oni pa na kasa ho se papa e bia na me kasa yi bibi a me ko ho ade ko no be ye ni se muntum ne cheme na ade che na me ko ho ade ko no mintumi nya na bebre so wo ha sa se bia ye be yi ne fre duma na muntum ne chene ne wo chene be yi ne di na obi benya asem wo aduma no muntum ne chene wo chene no pa odu aduma mo obenya problem na obi aduma be sa muntum ne chene wo du ope na sai muntum no eye nsunsanso bi a edi tumi ni ahoden eche wo kra no na nya nipadua no wo che no so wo se nipa da ho no opre na bia onfa no wanka bia wontumi nsɔre na otie mo no kasa ho so otie mo so bia ante okra no na saa honhom no hya no so na uyo bia wadi Bible ti ache enti Bible kan say bi o se ensi wo yie se na esi wo kra yie enti na onipa yie die bia gyina ne kra no so ansa na beto ne pedua eni enti na honhom bia na ne edin bia wo ye okra no ho adwuma na Bible say yenwa ne nyiri ye kra nkwa na yenye mirika ye di ye natuo na eye sunsun mu niam bia wo benya ntiase mu eni ti no nyankopon e cha adoma kyade no na onim sa honhom ne wasase so enti adoma kyade no won kyale ba ko na ye ka honhom wo wiase wo mo dɔɔso na anything ayo eye osofo obi nso beka se ebia medaye ya na mmuntum echime na meda minchemu ana mebutu ho a enchime na mmuntum no eye no koresa wodaye ya na echewo ana etime chewo abribia
nana Mmuntum no oda ya dodo a echew oda ne wo ho a echew oda ne wachi a echew na nienti a oda ya echew ntam ne se onipa bia oda ya wanim kire soro ni ntino wakra na dane ne ho enti se honhom ne ba ya de a beto wo soro ni ntino honhom ne hu ni ntam sadete wada ne wachi a obechew ba hu ni ntam na na oda ne hu ntam obechew hu ni ntam te se wada ne wanim na ye onipa bi wo ho mutumi hu Mmuntum no so oba o mu hu no omu no pa ohun se bibia badam ho a ebe sa no so wo bebi oda no na nso owotumi ni nti na na sa wotu enu ato asase na langa adefo ha na na omu yisi kan chem se sia de ta na omu de ta o ka obetuo no hu dwa na je okira nkwa enti obi a Mmuntum beti ni bia no opentam enyane na na wu nyane a Mmuntum ni ma o kan so be nyane se mpen fo se ni dai ko so ya ani pitiri na last me catch me ka wo program so na wa set program be dia to Ghana ha a program na nyimpa a sa program ye program to boss mu uja ho uja ma me enkofo ani mi bi anim se onyame ja nti wunie na sa program ya me yate ase se woni pa bi a wo kra na tu hu no se obi ekure suman okure tumi bi okura honhom bi opese ode ye obi bi a wo kra no na so ye na ye ntam kan wo na ye beka se ya to yare ama obi sunsun bi no obi da when obi yese na hefa na wo mu hu ni nyina edai mu na obi aso so dai no ohu dai a ohu dai te se agro na wo mu nipa bi a Mmuntum ni chi omo kasa wo kasa oda wo se o kasa na no o fo so kasa na no no ototo ne nan na Mmuntum ni chi obi wo na ti a na otumi yete so obi ni da wo hu se obi ni da a so ni da ho kwa ha bebo na bisa sa adwo eden na wuye kosi eden na wuye na Mmuntum no etsi nipa na wo de nipa no kotibie mu osunsum ya ne ni ope se nipa ni nyi wo sunsum kakra bi a nipa na de ye mobo na da bia no so Mmuntum ni chiwu ya na no so le no pa wo be ye basaite se obi a otwa ya de ate na anajo na no so le na wo so le no pa no wabugu sana Mmuntum ni ye adwuma na e ha adwen yi papa na so obi nyim na Mmuntum chi ne ne se woni pa ko ne be ye din pa so obetumi awo akwara no ana so se wa fa ye fon na ebetumi ammo gya gunu ma se fon na se ti so obi a otika mu na ka de utum dika na bia bibia si a wo ye mu ahye wo na Mmuntum ne de pressure ba woni pa so e chi wo kra no manipa bia mu no de bia na wo yale no wa ye no fon okay na se Mmuntum no hye wo bi so pa wa setin mu a e ye tinse nipa ne betumi akọ nanim enti anajo nko na Mmuntum yi echi yen ana awia kete so ebi betumi achi obi na echi awia na entanchi awia de te se anajo na woni ne enti anajo ahohom ye adwuma saa no se dem kan be sa de enti na enta enchi awia na me no kasei court e wo Ghana di asem e wo tam odidi asem na wo be ko wan kontam wo be ko na court na pon na saa na ahohom nso tie ahohom ndwumedie na nkasa gina anajo na 10 abo 11 12 eko botu a na ahohom a wo mo sey ade anajo no e na wo mo ye adwuma e ka ba fo hu nyina na ukoba bia ye yesunsum adwuma na bia asofo na ni ye den obompa otum so otabompa ya anajo yi pa na anajo no ne ahohom ahodo sori sana sam sky no wo se ahohom sori eposo te se akraman ama mini bia wo mo se nipa so na ba se nipa ni bi kura wo mo se na wo hu wo mo anum no edu anajo a ese kan na edwi pa na se nipa bebre na meta ka yie ebia no obi hwe me bisam se onyame ja enti sa de ba ye so aya ye nye den na mekoka wo ba bi emo enipa dodo na antimi ase mesa ka fidie so na no num so onipa bia wo ho ase se wonye sunsum agya aya friend spiritual father no na asem wi a mekofa ba ye sa honhom adi nipa nya edoso na o he adomate de ye de ye honhom adwon organ ha esua dodo na ye de ye sunsum adwuma no wo fom na bo se ye bibi ti se obi kwati fi o se obi suro friend say Asumasem ye ya bi de misuro na no neti osuro no eni am containing honhom no aya na Ghana ha dodo na esuro ye nye nipa dodo mo mo ntiakyere ma ye nti ye ho ase ema nipa hu se ade we na se obi ye Kristo ni oye obi ye kremoni oye obi ye Hindu ni oye obi ye si oye efise ahonhom ahodo na ye ni omo ti asase so na obi kura tumi kasa onia onyame ja kan ni nana kan ye nyini no ntumi kura te ne ye fever obi kura be kan sa se papa bia na fever na ateme papa fever chew na oda ho anya Mmuntum na eche wo no e ya yam hyehye ye wa yam hyehye eche nipa se fever chew a ho ayehye no ewunemu na be chew eno anya Mmuntum na ye kasa Mmuntum ache obi ono ankasa sole a se na nanim benyinya se na obaye mre se obi di bibi ti se blog egu no so ansere wa sole no wankasa bo se Mmuntum ache na we no sense wo da wonim ne ye ka no na edi nipa nya yie pa eni nti na onyame jame wa ha ne
say ye di nimdie ne adom awurade di ama ye no ankofo adwen Mmuntum no so enso nani adin chen bayie no na abaifo tumi ko hai Mmuntum no ba a wa bompa ewi a obepa ne hye wo mampa akwa ya ntumi mbobiem no ene nti na mete ha na etime chen kwada nso na Mmuntum chen kwala mo frɛ ne sɛ esoro na ache ho sɛ Mmuntum chi obi a na ɔyɛ akwala aya na mpɛmfo frɛ ne sɛ esoro ache no na esoro nti nipa esoro enti nipa na sɛ yɛni Mmuntum no nti ne ehu ye na utumi hu sɛ honhom bia na mpɛmfo de yɛ adwuma na tete no ye frɛ na asram no na asram no ne content kase pa yɛ Mmuntum honhom no ɛno no mu yi so de na sɛ na si di nipa nya no ɛnya asam ketwa na ti akwala ketwa wa akwala ketwa ni ntumi ni 2 weeks wo bewu ai wo bɛfo awu na dodo na ya na yɛ sɛ tete na yɛnim sɛ asram won kɔfo ani a wo de tin kɔfo ni ntia na ni nti na ehia so onipa bia wo hɔ a ɛsɛ sɛ onye sunsum agya bi obetumi aboa wo na emre bia watumi akɔ wadim obi otetim wo program ahoro so TV ahoro so Adom TV kwa wa hwɛ wo so emre bi a na me de tia wo de wani hwɛ onyamegya no na sɛ wote hɔ na okɔ asɔre kamenko ade a pɛ wo bia wonim sunsum mu de enti na tete no ye wo asɔre a ɛkanyame asɛm nko a na yɛsan wo asɔre a ɛyɛ sunsum mu asɔre na wɔn mo na onyankopɔn mo mu nimdie bi a wɔn mutimi de boa ɛwɔ mu sɛ so obi nko sunsum sɔre a obetumi ayɛ sunsum nnwuma de na nea yɛde wo no na nea wɔ nimdie na bɛyɛ den sɛ ɔbɛyɛ akyɛn no nti mpanyinfo no wɔn mpɛ sɛ ne yɛbɛtu aba mu na ma nnaada aba na obi hu sɔfo kwara ne buafu wɔsɛ sɔfo kwara ba mo kwa mo dada nkɔfo dodo ɔkyɛ na fa webra ne wurade bɛhyia ɛna fa webra wurade bɛhyia wɔn ne nti asa adeɛ na dɔɔso no na yɛkɔ sunsum mu a wontumi nkɔ suku kɛkɛ mbɛtena sɛ woyɛ sunsum adwuma yɛnyɛ ne saa ɛsɛ sɛ ɔfa ntetie mu na yɛkyerɛ wo Mmuntum a mekan ade nti na sɔfo bebree adwen maa ho na ebi ana me bɔ kɔtɛsi ne ko obi nim kura sɛ sɛ na Mmuntum no ne nsunsuanso no Bible a describe no ɛwɔ Hiob 4:12 until that and so once me obi ana me ni ko sunsum ho na me pɛ sunsum bia ne nsunsuanso kwa yɛ fa so a yɛsi sɛ sunsum ne kwan na me ka sɛ bebree wɔ hɔ a wɔn sunsum a wade a no kɔta so dem sɛ yɛ deliver no na free no so na ɛnte saa sunsum a wade ne bebree nso wɔ hɔ a yɛ apam Mmuntum ne tumi gye sɛ adwuma ne yɛ na nipa bebree a wɔn ntumi nkɔ wɔn anim a wɔbɛso yɛsi nsuo ha no de abɔ mpa ne nsuo no aba yɛsi ebusum wei ha no de abɔ mpa no aba yɛsi tumi wei ha wei ne abɔ mpa no aba yɛsi mpanyindie wei ha wei ne abɔ mpa no aba na saa nneɛma ne nyinaa no wɔnyɛ wɔde hunfo bi a ne nim deɛ kɔkyire a wɔbɛtumi akeka nneɛma sie ne sɛ na odi fi Elisha wɔhwɛ wɔ nipa akwataayɛ no na nipa ne inspect sɛ Elisha bɛpie aba na ɔde wafrɛ Nyankopɔn ma naba na Elisha ka kyerɛ sɛ wo okwata na ayɛ wɔ no adeɛ wobɛhia wobɛtumi afiri mu sɛ wɔn nsuo na ɛwɔ wɔ anim no na yɛ woni ba bebree a wɔn station yɛ bi akora me ka sɛ yɛ program nyina wɔn hɛ wɔn Adom TV a wɔn ni sunsum agya ɛyɛ totally wrong na yɛ difo no kwa yɛ san wɔ akɔnhyɛfo wɔ hɔ a yɛ nso yɛ gye ahoɔden firi wɔn hɔ according to Bible efisɛ yɛ wɔ asɔfo yɛ wɔ difo ɛne yɛ wɔ akɔnhyɛfo na saa nneɛma no nyinaa wɔ tumi yɛ nsunsuanso ɛwɔ mu ntumi ne yɛ me pɛ sɛ me tiefo nyinaa no sɛ bia na woyɛ kristoni menka sɛ gya wasɔre na bra baabi a mewɔ dabi kɔ wasɔre na ba na ɛbɛyɛ wɔ bia wɔte sum bi mu na sunsum mu no ɔhu sɛ ne mu nyɛ duo no sɛ wɔmmra ne yɛmmoa no na ne mu nyɛ du na Mmuntum no nyɛ onipa bia nso na ɛtumi kye no ɛyɛ enti yɛfa no sɛ saa Mmuntum yi a yɛka ho asɛm ebi a ɛbɛkye wɔ no na wonyanka bɛka Jesus awurade wan enso saa bra a woyɛ ni nyinaa no wano na entumi nka ɛna wani nso ayɛ hrɛtɛ sɛbe bra kora bɛbɔ so bi mɛgye wo no wontimi mmɔ saa bra na onipa no wɔ saa tebea no mu den na wogyiri so ɔyɛ ebe yi na ne ɔbɛyɛ be yi ano sɛ ɛkwan bɛda no ho a Mmuntum na kyem ne deɛ Jesus na no bɛkɔ so abɔ bra wɔbɔ a enye yie no ɔbɛbɔ wobɔ a ɛyɛ yie ba yɛmpie enti na wo brɛ no enti ɔma ne bɔ ne nyina ne wɔbɛbɔ Jesus na akɔpem tam a wɔkra no bɛte sɛ ɔkasa na honhom ne bɛgya wɔkra no na nipadua no asensa meka sɛ nipadua no asensa na nipadua no ho aba no ho so na kyɛ sɛ ɔkra no aba nipadua no mu no woka Jesus ne enti ɛma no sɛ wɔkra no honhom mu na ɔma wɔ ahoɔden na kasa ne yɛfrɛ no ɔkra wo kasa ne yɛfrɛ ne tumi ɛni ti wodi pa bi ewu a na ne tekrama ɛnyɛ adwuma biem afei wu ni kwan sɛ wobɛkasa biem yɛsɛ yɛka wano atom na honhom no sɛ ɔkra ne mu a wokasa ɛma enti kyerɛ woka Jesus na ama ne kɔntɛni na ɛtwe honhom no afiri baabi a Mmuntum no de na koduro no mɛbɛsɛ nipadua no mansa bɛhu sɛ waba ne kan mu anaa so sɛ obi da wo nkyɛn a wofɔ so a na wode ho ka nipa no ɛne ɛden paa na ɛden paa because ɛbɛyɛ na ɛkye wa opere
pre a wo pre no nso enkwa echiri o na opre sa obi bia tene bia wo pre na ne ya na se sa opre na bia na no no da ho no oye tro kakra bia otumi hu se bibi ye nti otumi kura bo ana obi nso wo ha otumi ka Jesus na ma ahoden be so ohun so wo wu okra na iwu ni padua ni mu efiri mu nti bo so wo Jesus no ba na wa abo awie no ensi Mmuntum no kwan ye ho na afa de eye hu behia ho ho na niam a Mmuntum na age efiri nsem a wode ko no ye be gire urade asam so age ama wo na 24 so wodi mu a ni yenyimu na sa asam na se ya ne se wo bia onyankopon ma wadom a wode bua wo man se nipa no wablotire so wo Ghana ha so wo hifa na onim wo no oti wonyamegya ne pa se ha akwa ni nie na wo mu nimme eniema wonyankopon ade ache yen na nienti so amete sa ne se na wo se mete wani ma wo hwemi ya tete yen sunsun so bi mu a yenyini mu obi a woni mi bia nim se me ye odifo kwa ben kansa si nipo aye kansa so la na wanyina mu a odifo kwa ben kansa me papa pa na no ye ne rata na obi anim se ye friend odifo azik wo adesu wo konsa kwanso a yo ba bia fro adesu na homu ne ye wo yen na tete no ne won so be mi nsa pa yesu nsum adwuma the word spiritual work no ye wa so be mi nsa pa no mo ye na odifo kwa ben kansa so ne dim akotre pa na etete ye am ye ti ne me bi ase na wonim se first no sanka wo ya kwancha ma obi anipa nyina anyintum ade e fe na kwancha nipa anyintum na wo so ma gya tum from 1919 odi fuka me nkansa so ba ye no na wo fresh ade ne se tumidie na wo yusu laventa ene mfuntuma na wo mu di ye adwuma eno ne ye papa ndu be ye wo ba Eastern regional wo bo odi fathers Isaac na wo bo odi futewi across wa na odi fuka me nkansa nyindu ba be no na wo mu kura tumi ni ahode ye nim se ne padodo ne kura bi na wo mu kura bi pa na nyuma wo mu de ye no eno ne ye to aso no nti so obi wo sunsum wo ha na ha no wo hu se mete a enkofo ahwe me nyina hu mi o mo se ha ye ba ne wote ho no efise edifo a me wo mu ti no na edoso yie na edumri bi a ye kwa difo no ho akonsefo no ko gitumi eka tumi a Yankopon de ama ye no ho efise na onum ye dwuma se na te se Mmuntum atuma obi na de ye de ahoma akekere no na sa na Mmuntum na ye no na wo sofo ko bompai ma no se wo yi na efiri mo betumi gan infect obetumi nya ha foforo efise Mmuntum no woti obi a na okokosane obi na wa hwa hu nya ne yize anya sam ketwa yie kra enti obi a wo hwa ne bi a wo hwa me no se wo ha obi mu na se wo ha no oti se ade ne yesunsun ade ne ha no nko ana na aya wo hwa no ma na ye dia to screen so no won frɛ na wotre ya wada obi a ye wo ne ya wada bi a me wa kyede kase a me de bema no fa sa ade Mmuntum no ho me di bi ba studio ha ba me nsi ye be kwa sa ba bi mu no me yi ne di bi ya to obi a be frɛ bi na se ni bi ma me ebise program yi eye program adi award a ebu ankofo etin nkofo firi ha mo enti me pese onde onyamija wodi atede kese be che obi ye Mmuntum ache ne da a obe free program yi so Asumasem yi so aya atene bi free yo fa mo ne ho bai eye abusuafo asam no de ene da ho no na wonim se Asumasem de ye se de hinta no na ye da na di eno nti wutie ni a osofo kana ebi ane bi ato pen ana wunua bi ana wakodi hu nkomo baabi na unhu sane yete eye meguso na me nunu no wa na emomo ntweme me to nkraba ye ba ye beto aso yo ma medam nyina ase se monya me ho abotre na makwa akoto nkra aba mene osofo onyameja na ewo ha na yehwe Mmuntum a eche no na sepa poten ene ne ayi betimi aye na atimi esi ano amaye na osofo ba ko a me de betwa ato no etomre bi wo ho a obi wo ho a Mmuntum eche na ase na adwuma sei ana ebi a wo beko interview am yakototo na no wo behwe na Mmuntum ache no wo koye na ye nwonongran ana na dwadie na adwuma ye saa ne ma no eye akwankyere a se echewa na echere se bibi ekita obi ya no ebefi won saa na na ye wo mu ne se Mmuntum no aye adwuma afa sunsun kwan so wonye adwuma mfa enikan kwan so na huna mu kwan so yes na eye no kura yie pa asa na obi sa question no obi a nenim de kwa akyire bia me ka se wote wo ohun se ampa asam a onyameja eka no eye ade a eye no kure na Mmuntum no eye akwansidie right na abrofo no mo friend say bibi standing block bibi esi obi kwan enti ba obi akwan mu a na etese bibi a ewisie obi a eja wo ho se won se Mmuntum no aba wa kwan mu
na na bi wo ha ba yetumi gyae na wakɔhyɛ ba bi saa no wasan aba enti sɛ wo nipa no wo nimu a wo de wani tutu fam a me kan ya wo behu sɛ asɛm a prophet onyame gye kan asɛm yi ade bi adi me nya kyɛ na na ebetumi ama obi adwuma sɛsɛ na wo ka no ebetumi ama obi awade sɛsɛ na wo ka no ebetumi ama obi atete wa abrabɔ mu sɛ na wo ka no ade nti na ebetumi aba saa ne nyinaa begina wo nipa no sɛ na ho ɔde nti wo honhom mu na na wo sɛ yɛ bɛkɔ no meka sɛ Mmuntum anya obi a na ɛkye no na na yɛ wo nipa bi wa Mmuntum ntumi nkye no Mmuntum no ni akwanya sɛ sɛ ɔda ha ɔbɛkɔ ne nkyɛn na na efie bebre wɔ Ghana ha sɛ ɔbɛfo fa efie no so a wo bɛlande last week me ye program program kesi a wagya ho no na na ye program no wo befo ni bi bema pa fresh so no ye befo na asem a me ka no ye no kure na na ye woni pa bi wo mo grade wo mo ho ewurade mu wo mo nyi honhom mu na na ye ka so obi nyi honhom enye duru ana bansere a obi kɔgye ato na asen da bi nye sa asem ne ye ka ewurade mu de na na onim se ye tie asese ye wo quotation ba miensa a etumi boa wo nipa ema ne kokɔ n'anim paa na na ye wo emre a ɛsɛ wo nipa dasani etumi ɛde bɔ mpaye ɛfa nkunidie ho na na obi a wɔhwɛ mu bi anim sɛ obi a sɔre asoma bɔ mpaye na na mpaye ankasa no ye wo mpaye a yɛde pre sɛ obi ɛpɛ adwuma ye wo mpaye a yɛde wale ye wo mpaye obi kura wu a yɛde bɔ mpaye ma no ye wo mpaye a obi ɛyale a yɛde yɛbɔ ma ne nya hoɔden sɛ sunsuanso bi nipa dodo na anim no nti ɛyɛ na ekodu baabi na Mmuntum no anya kwanya ɛsɛ nipa dodo na na obi wɔ ha wɔ adwuma mu sɛ no si yɛ adwuma no nkɔfoɔ ani gye ho a ɛsɛ sɛ mpɛnfoɔ bɔ naba so na na yɛ mo naba so yɛkɔyɛ adwuma no foforɔ wɔ baabi a na yɛyi ɔno ɛde akɔ baabi adwuma no yɛayɛ ama na yɛ dada ɛsɛ sɛ anka yɛde ne kɔ n'anim no mmom no ne yɛde no akɔ n'akyire wɔbi atena adwuma mu 27 years a bɛde wo ka sɛ afoforɔfoɔ bɛɛ nyina adrade ka wɔno ɔda so fo kaa ɛde firi fie ɛna ɔde baa adwuma na na ɛdɛn na onipa no nyɛɛ a wɔda so ɛɛbrɛ sɛ na meka ya ɛyɛ sunsum akwansidie saa na mefrɛ no Mmuntum mefrɛ no Mmuntum mefrɛ no sunsum akwansidie ɛfisɛ sɛ ɛba wɔ bi abrabɔ mu a na na sɛ na onipa no abrɛ akɔdu ne nea wɔnya biara no wɔnyina wo ntintim yɛ wɛwurade mu a wɔbɔ sɛ ne biribiara yɛ basaa a wonim a ɔde kɔhyɛ bayifoɔ kora nso na Mmuntum no a wɔyɛ krakye paa ana ebinom nso tumi frɛ ɛde ma nkɔfoɔ ɛwɔ kwantanaa so ayo we abusuafoɔ prophet onyamija moma memfa n'akyira kwan entudwa ne number edi kan no enie 0244 099 311 0244 099 311 ɛna de etusu bio no ye 0233 099 312 0233 099 312 na mesramo a sabre de onote ntebo de enkosi be simedu achi a yebepon no wo frɛ na biribi a wobebusa no no obeyi ano de ama na ebi ana obi pese oba waso ye ehefa poten na wo na nasana ade bia meka wo TV so ne radio so no ye wo ho se ye beboa obi a wo sunsum ha obi ha no nkankan se bia meka se bia na wo ye panyene me ne enti amese mo obi enya na so ne se obi wo ha wo ha enso ohun ne enti a obegya na asore ne wakɔ asore foforo no kre na obi wa wakɔ asore na che baabi obi a 20 years oye den no wagyae na se ohun wo TV so ano waba wo nkyɛn se wo ba asore ho ɛma asore no sisi a me no kase me wo ho ase sunsum mogya me na meda onyamija international prayer camp no Ghana ha na abrochiri nyina na onyamija prayer camp no Accra ha no ewo bubu ahye bebi fa akopɛ na ewo bubu ahye ne ebe incarnation na ade a ye wo ho nie ɛho ye camp ne yemi ya ne se sunsum adwuma nko na me na sɛ ye yade sɛ ye sunsum ha obi si abo nipa ne dua na meti wei sɛ nsuo bi wɔ kuro bi so na ɛha mo mbɛfrɛ me metumi akɔdane me kɔyɛ bi wɔ asemfosu ye frɛ kuro na mo akurom me ka sɛ wo mu nyime na sɛ nsuo bi ha ɛda kuro bi mu na ɛha obi tumi bi wɔ kuro bi mu ha obi sɛ ya konwa yɛ den mete sunsun samanse ne ntino me du ha me wɔ nimdi a metumi ɛne tumi no ko na kasa ma na firi nipa no so afren so wɔ nipa abra bɔ ankasa sɛ wɔ hɔ ɛsɛ sɛ utumi bɔ ho ban ye frɛ bibi ahobanbɔ na onyankopɔn na ɛbɔ yɛ ho ban so ne asɔfo nyina etu kwan a scriptfo edi omochi na ɛne asɔre dan bebre wɔ ha bɛkɔ scriptfo gyina ha ɔmode ade hwɛ wɔn sɛ tu wɔ ho a na asɔfo gyina platform so a scriptfo gyina mo ade ti onyankopɔn na ɛbɔ yɛ ho ban na yɛn yɛ kɔ baabi a scriptfo ka yɛ ho ɛkyerɛ wo sɛ yɛwɔ honam mu ahobanbɔ yɛwɔ sunsum ahobanbɔ ɛne yɛwɔ onyankopɔn ahobanbɔ na onyankopɔn ahobanbɔ ne sɛ ade akye wɔ wabɔ ho ban wi na ne yɛaka wo ne nyina yɛ anam a wo betu de abɔ ho ban efisɛ ade akye wɔ no wodi agora
obi betumi ade ohia anase ekato so ma moto abawu a onyankopon wo ho enti edu sa time no de na wo say nipa na ehia se wo betu anamo no aba na metena se ebenada wukuada ena memneda by Asumasem program wenti wotena ya wada metena se e wo bubu a shekebo so nipa ne pese oba wodu nkira ha ba bia eno aso odu se ka anase kanehia obeka so pebubu a atikoka anase normal no so a ye de atufidie ne so no so ofra bibia ha ne bia ye wo mra ye di shi a enipa dom eni ho ofra me so amekyerɛw na se bibia ha wa brane entrance 101 bible eka e wo Amos o se onyankopon nya bibi che o de afa ne nkonhyafo so ansa na bible kasa efa so nsumsam we abusuafo sabre ebi ana wo wasem ba ko ana mienu a obebusa number na wo de be frame me no e na aba o television no ase frɛ na onyabegya wo ha na ɔse ɔwakyɛde nti wo bia wo betimi afrɛ bia no nea atade wo ho no wo de begya na wa begye wade honorable prince Eja majo majo so na wo bom de vei me ho ye dodo we mama chede mesro so wanga sana de to man no abede mate wo de ye trotro obi e di nturi enyabotre enti honorable mo wasem nko Eja ma kacho nyame ja se na danfo pa wo Cote d'Ivoire a wo Tresby a efe ne organizer akwasi wo so chia ne na nwere pa wo hwe ne dende wo Tresby organizer akwasi Ade emze the openya be Kenya nyame da be Kenya na no kure na me ade ba kwa eye mo nwane se Mmuntum oyi ya na isa be peda se yen kan ka che oya haubia ede ni paso you feel say ne day a openya be cheche ma kire me na me anga se Mmuntum ni ya na sonta e bit me cheme na kwa to cheme se se me dai ya se ya che de ma me no hwe ma me ne die pepe me dai ya dia ene Mmuntum be cheme na se me da butu dia ne Mmuntum dia ni kwa de e bit ma cheme ti na be se buta se da se nipa dai ya na ma me sa de ba no so na se yesusum bibia obone fonde ha nipa no because ma me dia mu yire na me hwa nipa no wadai ya pa te de fi na e ko so wadai ya ena se Mmuntum no tin no ana ni kunu so butu a je se ni kunu no what butu enti me pese me busa nyame ja se wadai ya na ba na se yesum ade a omode ye nipa hu so so no so dia ne betumi dia sikwan amara timi abo ho ban se be a Mmuntum dimeche yo wo de eye obeyi anu ama ma obi foforo nso emfa na semra hello Genevieve. Hello, Da. Good evening. Good evening. So, Saturday we etaye. Hello. Hello. Meet you wo. If I thought Saturday we etaye me fa inti. Ebasa then I was say, oh yes, that your church mu no. Yo. I don't know. Say Ebasa. Yeah. What the waka the say we ye no. And I make us wa fa the number. Na obekire omu na de ma wonu afoforo nso emusa ne de Sorry. Sabre ekwan no hello Mary. Hello Mary. Eja. Wadura Asumasem fie. Patron person bisa so for me so ta de ne ha me pa. Yo eye. O de bi ha pa o de nyawotre waka wasem obi foforo nso musa ne de. Abusuafo ekwan na da ho enti wo betimi afre na wabisa ne a wonso hello Vida. Hello da. Me patro wonso de ne sen you know say I'm to taxi the pa. Enti kwan ben so na ayo eye ase emba no mo na eta ache mo kese enti ne mba no afa me line afa no enye den eye wo de obeyi wa no mo foforo nso emusa ne de hello ajewa papa ayo ajewa ko de wonso de ne sen me papa ma sem ya ni se ya de bia ya me pen me se na ko ya se me mi abe mana da o butu me so ayo eye obeyi wa no yenhwe na yemfa de twato na me yese be me be wura mu a senso akwakoye emma asem a ne yafa ne saa abusuafo ahoma na da ho
enti so bi pe onyamija abisa no Mmuntum ye kan ho asem wa saa bere obetimi abusa me dodo na se etibechi won na won nye den enti saa de na wo so de beche no eno ebetimi esi ano ana nana ne atia ne se bibia adani nsunsanso wo bi abrabo mu no ye wo nyankopon mu nimdie a etumi yi oni pa fire mu good before some eba program you be frame me say no otemi nka wetu mu sum na owo problem bi na onyi ni se problem ne be fire ne so na me say adenti no wakasa so wakasa de ama oma me fie ho na say adenti na mani abe na sam sa yesum awurade a wote ase enti ohaw bi e wo so no ehu akwan e wo ho na doctor bi eni wo beba betra fidie so ye doctor papa no obekasa wie no nka nche wo wo problem na fabra no no onye nhwehwemu no onye wo saa no obeka kire wo enti obia onim sampa ye yesunsum adwuma no ye kasa se so obi wo saa problem ni bia wo de beba ne abo na chede no so ne enti amede cha ne se yenton yenton Asumasem ni intimide ma se na be obia ne nsa beka bi wa frɛ no wa ba beche eye Amos Abaso hello Amos hello de wo twa to no so na afi de ase ana wa frɛ ahoma no so hello Amos oh se wa fi so dia ene na enye me na me ye san se me bie kwan no ma no na fidie no aye ne ho bibie wo ho enti se no na enipa efra ye de wo so de beche no obi abenya bi enti won ba ha obi abegye na obegye a sen na ode be ye adwuma na no na me kire ma obi ehu yi na Mmuntum no ni nsunsanso odi hu nipa chi eye da ye wo nipa no enti se ye de enwosra no a ya ye ne sa no hu abeka so ye la enye o ye la ye ton abonten no eya doma chede urade de ache me amede aye sa de na amede boa esi ahomone kwan nye Mmuntum nko a esi ahomone kwan ma ahomone kwan ma ne mma bebi awo na ni abeya ne se echi obi a na opeso ode bo ne ho ban we urade mu a eda ye wo no no wasra na ode ada okay eda ye wo no wasra na ode ada eda ye wo no wasra na ode ada oyo obi ache ne dodo obi bi sa se adenti na eche ema dodo na ho se eye honhom a ehye nipa so ni ntino se ubutu a uhu no enti na o se enche no ubutu a uhu no udane wanimu ana uhu ni ye se ubutu a woka na ebutu o enti na nipa bebre wo ha adwuma bi wo ha mo ye wi a so mo wu a ye dane wo manim butu o enti eye nsunsanso anim ena ema no so ebetumi ache o mo dodo afise ema na kra no e wo fom kakra che wo be makra mu odu chen wo ba de enti no ebetumi ache ema no dodo se na no mo frɛ obi aso achi ni bia no wo nsunsanso wo ho a obenya enti aya wo modin ase obefrɛ onyamija enye tumi enim de awurade de amaye yo abusuafo nia odaye koso ya eni pitiri sanse niema bi wo ho a ye nte ase no maka kire mu sɛ ye no Asumasem so ye de ne kakra ebetimi ate ase ebi ni Mmuntum a eche ya onyamija aba abeyi na di ede ya kire yen sabre de beda wase se yeto nsafre wo wonso obae na minim se nia wona ahwe yen no nia ha won oni nyina ebetimi ahwe na nia wo kan no oni di so na wie pe ya eye dan a won wo no ma ede ye bete wonka na wonso behu se obae no nso aboa amamansan sabre de obetimi aso yo abusuafo enka da bia ye bebe twato ade me de kan se yenyaye a ne yesan kan ye wo donhwero baako ena nka ye de tietie niema nanso aye television adwuma dan ese me sore so na obi nso eba enu nti me bra so se ese me sore na mu de me sre mu nyina ne se apue ne baby anyoye nti mo ma ye hwe husu yi na ye hwe husu yi a ene na me hwe se ye wona da se ne sabre de na bukruwa me pagya ama mo nso ma pagya ne da mas